Efiewura could be a me name. Near friend of school. Or Pema Bruta. Your castle will be Pema. The whole West Africa. When the first will be the second. Am happy. And Eja. A woman or sister here was such that. Into my pen where Jai. Where Jai two. Where Jai impono was such that. Wafa matu. No fa matu. Hey! Ada mumu pro. Hey! Mumu pro. Adiasa. Me no so me. Ada. Anu wa ma se ka be hu. Wa podam papa. Next time. Momu betre fia de amu ya no. Ha? Entokwa na mu di be fia. Hwe. Wo ye ling se kotre. Wo betre ni wo yakun. Wo betre ni wo yakun. Anya mu fortwa. Se muku no obete dan ahan. Ana mama no dan ahan a. Aka mu fa sa de ma mi fie. Ewurade ema se trend you ema. Obia person trend nyongo ze o e mafia e ovio. Me you say osokono. Adi na da so da. Oh, enu se da. Onu yam ne so. Me se da na ma da so man fu. Ne anya me na da ho. Cha so do edu so be so bi beda bi won. Wo da be so bi beda bi. Me na no wo ne na ho. Ati bi pen. Da. Me ko toilet fa me ko. Me da me na so le me enko. Ya na ye na obi ye na. Obi ye me so na obi ye na. Oh, obi na ho da. Ani da ha. Dai. Me na no da. Me wi am. Me na. Koda. Mana na ho. Me wi am. Me da ba da ha. Me wi am. Yo chire. Da. Ono so kwe. O betimi aba ha. Ono so kwe. Ah. Okay teni. Ene da ha na ada. Oda form. Na oda kwa ngasa nke do ye mpa. Ni ye mienu ye da so na do oda form. Ah. Hale. Osokono. Oh, na wo wo he. Me apokuya ba pa unte me voice. Me wie duane na me frɛ. Me frɛ first one ko wa mfa. Me wie. Wa kuma so ade ni bi. Me sakita captain so de chen. Me ba maboam ho. Anti me twan why? Encho. So for the adwa, wo de on pɛ de adwunti kan. Mate. Osokono papa bi. Mate me twen obema. Mate. So ni so yire pokuya ba pa de menim ni wakoma so ade. Ba de captain ya boso. Ene na ja wudi no an se wudi. Mate. Mate me do. Mate. Kwai, eni ba bi akọ. Me twen o. Mate. Ene ka hu. Yo. Wana enyo so kuna ne kasa denden sa. Ona ne me kura gina so abesi sa mere a. Me kura nya ta mo ma me kakra bi. Osokono. Nti ona mo ana kasa bebresa. Chire. Me de fa na men kasa mo nchiro. Yes. Oh, city pie. Mary waduane no. Apese na e da. Me twen. Ai, Mary. Ma papa ma pese papa bi. Kontomre bi. Ai. Na sa oba na wo ha ma adwene. Oh. Mo ya odo. Mo ya. Me de jame. Hello. Oh,
Oba Pokuya. Hey. Hello. Ade to boss na you. I am the corner the buy ya na so you be corner the buy. Call the menam. Call the menam. Call do nam say. Huh? Obedi mpesi. Medi Ma bo mpesi papa bi. correct. Ubidi nkontomre. Mam brother ni bi. Tinja ni bi. Ita ni bi. Mama na sunsun. Eh mama just say ah. Trump on the Tobasi. Oh. Ma ko nyo. Brother mpesi. Papa bi. Obeka say ko mam pon aye no. Wo de tena se me ko fa ba. Anya easy. Apem ni bi. Apem papa ni bi. Nkontomre. Fine. Oh oba papa no. O me mpesi nkontomre o. E ko apem fo susu ani bi. Ene ngo. Hey, oba wa ya di o. Eto poku aba pa o ti wanya di. Eh, o se kono. Oh, city. Me nim say ja wo badam aba ro ho nti kra medical ko twen o dem. Say me from me catch you say me kita captain papa bi twen o. Ha? Captain. Captain papa bi. Odo fatu fom. Me dey So twen. me so monsa captain. Ba fa level fedu fufu Ah, papa. me fad level do smooth. Ah. Na usa na odi. Konkon a. Enko me ko do smooth captain drage. Why are there na mo na onu e because captain dey ge no mo fa anya kwa yedidi. Fufu papa bi. Wo. Ai. Eh, dabi fufuo. Nya mbesi. Ha, Fabra. Why? Papa ma take me hafa. Eh, be ma de wo didi a appetite. Na razo top no. Before that fufuo fast. Captain Drage mo so na mo no mo sa papa. Nsa ai, ahemfu nyina nom. Hey. Ah. Asakono. Go for inside o ma ya de o. Mama papa bi. That's right. Pogu abapa. Many can me so ka crunch. Hey! Sense your bro. Fala go me sense ya ba. Pogu abapa no. Odo nim say Captain Drages. Hey! Asakono be ma. Ado odo. Ah. Wani ebie. Me do share bro. Mo send me say wo fufu a. Before so bedin unya captain e chokoro ansana. What taking the level? Na me no tena ye na minimum akoma so ade. Minimum taste. Ade you make kiss the blood ya. Oto wa nya captain kra didi anya wo de. The bidda, minti mini di manya yie. Why? Biasu. François. Ah. Captain. We are champion. Wa man ka yewu. Ya no msanfo. Ni de didi. Kana sampa power ha captain na wo ko himpo ni. To wani abie. Papa black captain. Abie dodo. Rufie. Ah, ti wala. Wo dua ye Na na. bon hase. Na wadi we. Eh, say wo pe. Mempe. Eye. Wanu bia ye. Eno na bro. Na tuma wudi aduane ani kwanse wudi. Na ada betene fie ha. Meka mo ato ho ase aduane wa ye de abrewo. Ba woni bi da. Ene no wa na ade so de be chiame ho. E na ade atena fie ha. Me du fie me makwan ne. Na mama kwan wo chi. Chiame. Woni problem why? Babu se mo di amonten. Papa mo gbani mu o. Ah. Mentimi no mo captain. Na me ko di empesi. O se me no mo kwan. Why didi? Didi mame. Ade odo. Ah. Oba ile oya nkwa mo wa menyu ka se. Apesi papa bi. Ani e pause. Ani e part 2. Ani e part 2. Part 2. Ah, sonson. We kosua mi ense me no do. Ensada. Odo. Yesi tilapia papa bi edem. Ah. Hey, Osokono. Make us a match. So would ye any muno? Ye ni friend of pa. Na hwe ni mani mawia. Twa me na me kire wade. No hu se na be ya wo hu se. Ne wudi mfaso bi amaso mawo. Enya hwe mawo ni we di aduane no. Wo hwe no be di aduane we. Na ma kire se je. Me de sabe ko batibi. Na me de bi ahye wanum. Na me de so ahye wo so wano. Ma fa ka da kosi baabi. So Osokono ni aduane. Di meduane didi catch me piesi me do Osokono me banzembo ye na ye mojaduro no we ye mojaduro papa bi nkontomre ani ade kosua abom na telepia papa bi so ka ho e mojaduro be na sin we hwa onyama we sane wie ye udi ba kumbo a wadumbo nti wudi asie ne fanzembo dufie ba yivo ene wo no me yo nye fe Adentina bia so ni sa me rofo pa na me Osokono je obedi apese me ma bold ya no apese obedi papa ngwa mi ni o kuma no tum na di obedi papa wona ni misi mi da me
Osoko ma bia bedi. Je so na di. Osoko no. Who di body we? Okwa dom body ya ton egu fom no sesa no ama wo sia. Who di? Fa piece na di. Onya wo one ma me ni Osoko no. Onya wo one ma me ni kosia we egu yam. Me so me di na no wadi china. Who di agro papa? Ayo sana yo. What a freebie. Yeah, manya no. Already me o do ka me da che no. Yeah, man kwadro so. Chengene. Awurade man kwadro so na me da che. Yey. Duvie. O de ko wa kodi. Duvie. Hwe ne to. Duvie, mamu so ufie be ifo enkrate wo papa. Me pie be. E ko me de me duvie nti me tie ko me de me. Me obedi ne saaje. Wo ye soa papa. Me nya soaje. Manum captain. Wo ye soa papa. Wo ya dey. Sa sampa. Ana obu mzan. Wa jami. When the church sa wo ye ne me ka e de sada. Ani Wo saba wale am. Me wo sa ke me no wako. Ene me so ma gidan no. Ene me ne fie wura betena fie ha. Me ne fie wura betena fie ha. Me ni fie wura betena fie ha because mo gina mo dwa na mo de na no ama me. Me twa na baba dan we ya no. Me twa na baba dan we ya no. Me duan me fa. Me di. Me enso me di mpo. Na ka me no na edi. Metena kwan ya no na madi. Na ma yese fuchi. Sekase a me nyanti. E na won peme na. Me bedi aduan no na ma yekese. Na efri na ko wa peme yankasa. Osoko na wo be peme na be do me papa. Hia apu. Aveda gona. Be ma no. Oye na adwen se sa na tie de ma yi. Yo mo ye no e ha adwen. Nti obeso mo ahwe. Tiwa. Tiwa. Me nyode. Ye mo se. Bra. na no aye de ne ho so nya de. Me fa. Me frau. Bono mo kwa no be fa so. Wo kunya kwa no be fa so. Me ja na me ka sem nchiro. Wo ni mi wa hu. Kwa me de be fa so dem ha. Me nkwa ye o. Me nkwa na me nkwa china me tie ya se me fie he ye. Me ma me nai me tie fie he ya. Me nkwa na me nkwa china. Wo na awale me. Afa debi. Enti me tim. U buade. Me buade pa. U ba wale ma me otu. Odo me do ntimi si me buade. We ye fucking door. Quantum. Mo ye de wako. Ye cha me we akekere wadwen. Nti sese na obeka akere me. O ma me kasa. Kasa me tie. Eh. Wo de we ye kase gba ga minim. Kase de unya bi da no wu. Wa hu sa kase fo ne no. Quantum da ho. So hu kase no. E na be fa me. Kase ne so a nka me fa me. Eh. Enso nti na be fa me. Ma me kase me jiro. Hwe. Hwe me nim tie ben. Me tie. We hu se me do pa. Obe krosi me. Uti hu se me do. Man to kona mo kono me pesa de no. Uti de me ka kiro. Me tie. Efi na ko pese mo hu sa ba ko to kan sa bi. Na me me ne ko. Ti de me ka kiro. Eda le ori wo fom wo anto. Odi me fom a. Da na me da ho nti ya na na me no na kasa. Me no mi no. Na me jira nka fi se Osoko na ayiko. Ma frau. Osoko na wo do hwan. Me so de o kan na me te wo do hwan. Hwan na wo do no. Obi afrew. So bibi yo. Wo hwe antokwa papa. Odi wo hwe na ye sei. Papa. Pokua. He o kase won ti fa me hwehwe mo ate. Na me ware ho. Me bisa ho pa o kase nyina ko de mo hwan na da fom. Hwan na da fom. Me na me da fom so me se na ye ne. Eh. Ene fa Me na ja me wo. Mo ka wo se da nya na me sie. Mu ni sa. Tiwa. Mu se da nya na me sie. He. Mu mienu nyina me dom. Se me hu se. E wo se me yi ba ko. Ye se le firi akọ court won. Na me be kire me de akwa ma fa se me yi ba ko. Sama hu na sa ban. Adien. Afa na mo be wanu bi so se den. Wonti asa ba ye. Asa. Wo so what asa ba so free. O be fa na me jina asa da mu. Eh. Na me jina asa e da mu. Na me pe na me de yi ba. Ba makasa na me ntie de ekọ. Ese asa be se fa na zonto. Mo be sa de obewini no na me ware. A wo fia. Ye be ko party de pe de obewini na me de na ko. Enye se wo tintin. E na wo tiate. E na wo so nya wo kase. Wo winie wa wini. Masama no.
answer mom say yes. It is slim Tims, Ejadia, Osubulu. Ha. Look at me where? At the panini. Swamudi. So, at the still Tessia, dear, Osubolobo. Oh, one why? Shall not see any. Ah, it's in plan anti to Motlana. Me try there. And your track.